the on so one year this year. Adaroma, a chum de dia, or my muadia, the better for any. Now, Adaroma, the neck come home ye probably penny. Oh, thank you. Said it, and I'm not dancing for SNO. So now we are about to say about my Antoa Krobo Stool, afraid the beer was long time to say, Echoby, so the Krobo Stool. Now, Krobo farmers, so I don't know how they can say what they can eat from farmers. The baby on the answer that the woman who to most of Munko. Umuko, no, say, afraid the Krobo Apostle. Ama sabu wa chumi dia o mai no ade nyina no so bi de beto ani Ama so ba zaka ndo bi ada problem ko dia wo montam no tanga ko budi Antoine tam no muka yeda na mentam ba ono ba ni se no na mzi na ko na to na che se ba ni price so ta eso bo no ta o kai no so de Kubudu no etu faso. Aba abo no ese so si na agora tam de no se no na se kana se. So na dia se. Ana ma sabe. O mo so mo so ana ba ma. Ese so mo so de abo ko o ti do nchen. So aka ni ya jama so so ti. No ke no tam de mo ni ti o tam ka ni nchen no. O mo so ko ko da bo se. Aro be du. Amini na dia so no o mo no ya dia se. Krobo Stool when one casa. Kuna casa. So, agora vamos ver. Iba tão caindo. O que foi uma pessoa que tanto não sabe. Tu pode chamar. Assim sa. Que se ele não so é o filho so. Esse sei. Que se a não sei Antoine frame se membra Michel. Na o heme wa setre. Na me kwa na me ko o tun for leasing officer Lance Patwa. Mi jai bibia na me bae. Me bae de no ya na say yere na Antoine kwa akwatena na so na. E na cameras photographers o mutwa photo na try se bibi ba bisi. E wa na mami e bae wo sha ase se wo ka miura Antoine ne ntam. O kan na Antoine ntam wi no e na me ka che me ka se badawroma wo busu apanyi e na o maame o maka sa ntam nyina bi o mde otum fo ntam aka nti me mfa mo so die nti America se me mfa mo so eno ane se ntam da hodada o kan sa ntam no ama o hene agua nti eno nti na mfa mo so do na nanu madaroma asem we se eba na nanu mo adonten ho e ma no wura na Antoine no asori kasa se o te se ni mpanifo bi keka se makasa etie ni ntam no no akọ video no na enye no pre no sa asema mi wura Antoine kan no e wo audio so o kan sa no so no na otumfo chia me daachi amwatin e wo ho o kan se nti na mpanifo kora bi e pese on pija asem no ba ma otumfo chia me ka se na therefore no aka se asem na kasa ada na igusu aye to nti mi wura Antoine ne o miura me so ya kire ma kasa da enye sa ma kasa ntia no Chame bene na obo se no chame bi o Na mo ti. kuna o asema mo kan be chemo na So o mo se se na chame Ura chame adago ma betiama ira ati yako adonten fuku meeting enti ona maame yebua ese nana Antoine entam ekan enti ono nana Krobo Stool wasi asabno yedipen enti onfa moso ona ni na abisi Diana Oka, say, Antoine Muka, say,
wahwɛ afidie no na ɛnyɛ nokorɛ sɛ kɔbɔdikuo ɛka sɛ sɛbe ɔmfa ne wura ntam no ho ɛpakyɛw no ɛnyɛ ka saa wɔ nim wɔka yi wadanseɛ ɛpakyɛw no deɛ ne mmɔ mantam bi te saa dikuo yi ɛbɛdi n'adeɛ panyin bi ɛfɛ no boku mɛnsa ɔno na maame gya akye ne panyin sɛya ɛde otumfoɔ tam ɔmka gu Antoa so sɛ kwan a wɔnam so de boku mɛnsa no di kɔbɔdi kuro wɔmfa Asantehene ne kwan so ɛbaa ha na wadaroma wohwehwɛ wɔ ho hwehwɛ mu ɛna ɔka sɛ daabi saa sɛm no deɛ ne kwan so a no nti boku mɛnsa no nkɔdi n'akonnwa Antoa woba yɛkyerɛkyerɛ wo nyinaa kyerɛ wo sɛ saa sɛm na woka ne deɛ me na me wɔ hɔ dehyesɛm ɛnsi wɔ hɔ ɛdehyesɛm ɛnsi wɔ hɔ ɛno kyi ɛna maame agya akyi ɛbɛka a bɛsɛ otumfoɔ ntamka gu wo so ɛna maame no mbra obɛyɛ mu ade ɔmbra na nyɛ da ɔde ɛfɛ mu ayɛ a ofiri mu yɛkora yɛ sɛ kabusuafoɔ no mbra na sɛ bi ntam ɔko a yɛmfa no mbra na yɛbɛgu otumfoɔ amane ansa na yɛsie no obusuafoɔ atwa mu twɛntwɛn wɔn ama ɛno na ɛni da so gyina so asɛ yɛaka asɛm wɔ ha sɛ asde sisɛm bi ama ha tufa kyɛn sɔɔte mpɛriko sɔɔte kɔkɔdiko sɔɔte ɛna bɛ sɔrɔ no sɛ ebi esi ɛyɛ ɛbɛ sɛ ogun mu kura yɛsi ɛfɔ sɛ ɔka Antoa tam no yɛsi na wɔn kafa ho a wadaroma saa bɛrɛ dɛ na mmemme ni hɔ na mmemme ha na tuba kakra nti wadaroma yɛbɛsrɛ na nka yɛma na Antoa nkyerɛ mu Antoa de sɛ wɔn do wɔn gyina nso wɔn yɛ bi sɛ ɔsɛ wɔn sɛ Antoa no kɔ abɛka sɛ afidie kura akyi sɛ wanka antwa afade ntam so ebi sɛ ɛsɛ n'anim wɔn mu de wɔn mu ɔde ewia a wɔn mu de sɛ bɛnka mu deɛ nam do afide yi na bɛsi ebi wɔ ti wɔn yɛ ɔmo bi ɔmo yɛ sɛ bɛ kyase fɛn ma sa adi na ɛdɛ ba so wɔn mu de musu yɛ ɛdɛ ba ka ntoma hyɛ ɛsɛ ne kɛ tunu bi bɛ wɔn mu de wɔn de wɔn de ewia sɛ ɛsɛ de obi wɔn ba a wɔn de egu ɔdɔm ma. Sini sɛ ɛna ɛnua tunu bi bi ɔdɔm ma. Sɛbi na wɔn transfer saa de ba de ɛyɛ football yi bi wɔn kasa de bɔ esi mu wɔn na de ba yɛ ɔdɔmɛsɛ na yɛ bɔ tó bi bia ɔdɔmɛ ɛnya ne deɛ. ɛgya na awo ntankasi o na afei deɛ ɛkɔ bɛɛ deɛ. akyame mo ntɛ mo ma mi hwɛ nyi kurɔpo deɛ nfiri hɔ na mi hu deɛ wɔn mu na ato mi ebira o. sɛ ɛyɛ na yɛ kɔ mi fɛ ɛdi tu ɛka ɛka nkyɛn mu. ɛfia wo na aba no no ntankasi ɔde bɔɔso no yɛ bɛyi ni ba mi ahwɛ mu owo. Sɛ ɔde ko bɔbɔ ni. wo na wo ba no sɛ ɔde bɔɔso no. ntankasi ɔde bɔɔso no mi bɛyi ni ba mi ahwɛ mu nti wo taa n'akyi saa. Sɛ ɔde nipa bɛyɛ wo taa n'akyi saa. ne wura mpakyɛw an taa n'akyi maame kɔ asa ade akɔ kɔɔto kora no so. ɛnna yɛbɛyi afiri so yɛbɛka akyerɛ sɛ wɔn nkɔ wi mfiri hɔ. Sɛ ɔde wi mfiri hɔ. maame bɛyɛ na de mo kɔkɔ. ne ɔmaa ne nsa soɔ no ɛgya no mahwɛ. wɔka atam no. fama agya mahwɛ. wadaroma bra ɛgya no mahwɛ. wadaroma anɔpɛ yɛ krataa ba ɛwɔ ha sɛ ɛkyerɛ sɛ wɔn akɔ akotwa asɛpɛ wɔ hɔ no mu wadaroma ɛwɔ ha. yɛ kɔɔ kɔɔto ne yɛ twɛ. wadaroma Prati.
Two watch me. What's your now to hear? I said, Krata Krami, a court krata. Now, I say in the Superior Court of Judicature, in the Court of Appeal, Kumasi, Ashanti, Gabriel Osei, head of the Kwana family of Krobo, Obapenyi Ajua Jachi, Father's Estate, Kumasi, versus Omoye, a plaintiff appellant, and Sadiq Opoku Mensa deceased, substituted by Abusiapenyi Kwame Bonsu, and Nana Adom Owusu, both of Krobo, Omonomoye defendants. Now, see notice of withdrawal of appeal, pursuant to Rule 17 of the Court of Appeal Rules 1997 CI 19. Please take notice that the first plaintiff appellant hereby withdraws the notice of appeal filed on 30th January 2026 against the judgment of the High Court, Land Division 2, Kumasi, presided over by her ladyship, Rosemary Bar Tosu, dated 4th November 2025, dated at Owusu Bempa Law Chambers, Kumasi, this 14th day of August 2026. Wadamana lawyer and Sasha and your friend or Dio say, Wadamana Krate a assembly of course so a high court na Wadama assembly course no Mame Gabriel say also yeah a corner with your penny on a penny Ajua Jechino said you would for high court and Omoye appeal a call national court of appeal na no and Wadama or say we chat sa asem wako yi sa asem no every court a former odi and or yeah who appeal no Wadama sa onna Antoa so endi sa asem no bi brother mana sanity so we say kata musara kacha to chew the so we pass in Odoma na pezo ka bibia na afia ko pe ja onsa ka cha cha me na dan se me be yi ni pa mi arwem ti kan na madaro manam tiame yewani Antoa Krobo ya ina ni fiese na se na pen mekra na se wotu kwai ekokra no ma no kwai wani na wotwini nu kra na felanga sinema na bebre asikwobo a amakoba ye basa ntokwa ni ade de bia na gas ho de bia na gas ba kro so ina tete ye na mtine sana tede a anya asase sem waje sase ni na waje asase afien sem wajini nya afien sem sele ni asam to da committee for ni mo to waje asase ni afien sem ya e tipo no am set won die do di ko ye binya ba didi wose sase ne dia enti waje Tama say the Bible music churches in the I chechem ka kra me an so na Gedro where dey gedro an so ku dey chechem mama Tu vai chamar o Adama Group. E me digo o Bapenyi kan bia no asabi aye no. Ahodo asase a jamfi no ene de ma na yire Antoa Hima TV esi akwa. Ohima otosu bi. Na me digo ebe bi bai e ma oni ades na sabi adikofo so mo bebenti ya to hia mo bia. Ma oni ades na enya ehie ho manson. Ama lo of akwa musu a sabi wonye be bi kuri. Edi asemo. To get a na ye kwaji adu bua kwaji edima se kwaji de Antoa na ye media but kwaji de e ka Krobo ho a wo de somle nti enu akiri no wo ye e home map e ma ne san se wo de ko akoto ba bia ma we hu se kwaji se bi e ka Krobo ho ne ba se location bi ko ma fontin na se ifrades na san no a ya to enu akiri na medikuri enu sa se me ba hin ni ye kan enu achi na medikuri e ma na ko to ni sie nyina se me wofa
ento ni sie nyina ma ne predo ni sie nyina na wo prede oda ma ama hu ni ana wo no akotena ase kire se ni sie ni na proboni ahodede eyinsu nyankabra pe edi temu na sebi sa asonfo wo ba na akwanto asase ya chekwa bi etina atwa ni se wo no ni ya ba ye ne maame apre chania asa me no ya Antoa hima e ma o mukoto ekenya kabra no koto sa ahodu asase bi o ma da be bi afede ye bi ya ne se edi koi akoye koboma ko se isore ti fidie wodi to se e koboni ahodu asi na wo kwa na afo a sebi enusuo no nkwa ma soro eso wotwa wodi ka fom etwa nsuo no akwacha ahodu asase ni biru de ntoma asisia bisi nsuo ni se efom ni de ka ahodu hot person so no bi me wakasa ma memba ko sabi me di ko ni no ma ko ton wa ko pro obwa na ya hudu na wo Kenya nkabra no a wo susu se me ma me sira me ma mo ko to ho no mo ba ya so fu ko so ba ya nsa asinasa na ni ya asa e ko me ma ko na fo mo ba ya asinasa na me sira me ma mo do na fi e di fi sa se sika do muti o de ko kwa ko ho me ba yeso me ka chere se o ka chere me se okachira mse waton sasi bu hono mo a ono mo fa ne ye sise etimi be san krata na minister 2 billion ana mse oni o mo ye na eso enti ko pena fa ko paso ko pena Antoa hene ana fa ko paso ni na abo so ni bai o bai na fe ne no okura le ya otoro e de be na mse se odi bai o so andi echi na wo so wo ko be hwe ba wo so bi so asem fa ko meye na wo ba o dia ba eti probo de muda tisani programme tonya ye ka se mo won ton asase bia no ana ono ton asase a na ono mo fa no so de wo ye ne se o sai bi pa ba ku bia o de 5 million o sai bi pa me hwe bi ku mu de sa na tie o sai bi pa ba ku bia me o fa ne de 5 million e di 5 million na so o bring 2 million there na there so wa ton 400 plus abra ko ni campaign be ba ye mabota go so o fa allocations mra because if omo hono ekobo dewura pene busia pene so akanta kuno no miti ni se be bodo go so bian fa na location na obi anya na duma na mini ni sa atu me yakanta mo go so se bisi ko ba me to tan enti me miti me mo obi an fa ngo obi anya na duma omo mo ye city e aba no allocation one side do one copy and paste o mo wo fa no ebu eni mo fa no sabi no ye krachi ni o kira de wa gunchiri de bia o ba o san location Ojiskana no apro ni papa ton ma no plot number agum plot wa bi ko ni mo for ya ton ni na 36 eso ko bu ni asa ko bu ni na wa ton ni na wa ko bu ni na di no ada wo so ka se ma competence ase wo ko ba obwa na ya hu ko na wo mi susu se e ka ko bo ho na makoko ana o se ma ba ko ba titi asase na na mi su ti na woni na bishop ni ese o tu for time se e ka gu so Ewa do se da na to ni ya no de jama o so ya no Krobo di kronya o do de so the number se go to you no what is that to you no se na to de metu en la ga se na Krobo asase so e papa go fo wọ́n ti sẹ́ àwùjọ àṣàṣì lọ ọdún kan wọ́n sẹ́. Wọ́n ti àná. Ìdí kan tó dàsí bí ọkọ̀ kóòtù. Ìdí ògbọ́n àwọn ọmọ yìí bẹ̀rẹ̀ fún wọ́n ti. Mẹ́mọ́ mu nyina sọ ma kwan ya. Kìkì bí n tiẹ̀. O tún bọ̀ tí àná. Àṣàṣì yẹ ká wọ́n ṣe mi ẹ̀bà ọ̀hìn ní mu ha nọ ọ̀sẹ̀ kọ̀mìtì no deɛ na ɔda anim yɛ otumfo akyɛnɛ hene ɛyɛ ahodwo a na Krobo ɛnyɛ Krobo ɛnyɛ ahodwo ɔnɛ ɛyɛ Krobo the map no nyinaa na ɛhɔ ano na asɛm a ɛba a ɔhene no sɛ abugyapɛn sɔre gyina sɛ ɔne ne wɔ hyeɛ to ɛna bɔkɔ sɛ yɛwura sɛ abusua pɛn ka sɛ ɔne wɔ hyeɛ to ne yɛka asɛm no wɔ Antoa a ɛnyɛ
ɛyi sɛ yɛbɛ boane nti mekɔ sɛ na nto sɛ ɔmo kwan fa nkɔ otumfoɔ ɛna ɔsɛ nyɛ kɔi nti me baa ha ɛna ɔno nso ɔno nso baa ha bɛka saa asɛm na committee yɛ otumfoɔ ɛsɛte aso mo nhwɛ saa asɛm no na kwanta kɛse na dɔme abraw na kyane hene na ɔyɛ ɛyi na ebi mu ayɛ tu Antoa hene no na kyane ne wɔde nsam no kɔ awie ɔse ɔhene se wɔde na no ba abɛto so nti obi anya abɔtere na mekɔ ɛyi no mekɔ akɔ pɛ mo yare no ɛhɔ ana ɔbaa yɛ ɛyi langas na langas ne yɛ asɛm yɛ police record ɛnyɛ bibi obi kase visite mo mfoni wɔ ha me kyerɛ na yɛtwa na pɛmpɛ so enti saa asɛm wei ɛyɛ asɛm a ɛso paa wɔsɛm atontɔn nsaase bi na wadawroma na Antoa yɛ dada nhyia a wɔde yɛ ne sɛ me a meyɛ obi kuro no metɔn nsaase a na masensam ayɛ ho nkrataa nyinaa na mede akɔma no na ɔno asan ɛduru mmerɛ bi na ti do yɛtu dadeɛ so no metɔn nkrataa metɔn asase a nkrataa no obiara nsan enti sɛ yɛwɔ nkrataa igu a na ɛtwɛn mekɔɔ no ɔwanta no ɔkae sɛ na wadawroma nkrataa korɔ ɛda wei sɛ ka wo sensan ne nyinaa korɔ anka saa 500 aka na nka ebi a wo sika korɔ ɛbɛboro 2 billion na nhyehyɛeɛ ne sɛ wɔgye asase wɔ so wɔmpɛ sika enti wɔte korɔbɔ nsase no 100 plus yɛno na ɛkɔtua ne ka nti yɛntontɔn ansase bi aseɛ ma na ɔsan kɛka ɛna ɔgye saa 500 no na wadawroma asase a wɔse ahodwo ɛwɔ ne planning scheme n'anim ahodwo wɔ ne planning scheme Antoa ne ahodwo ɛma ne yɛ wopɛ asase ɛhyia a yɛne ahodwo yɛ no ɛyɛ ne wɔ yi pɛpɛpɛpɛpɛpɛ korɔbɔ nso wɔ the planning scheme Antoa Hene de letter for one copy of the letter. What they come assembly say one year land plan. Now what that would I did to us as my that's as I was right the work and what didn't know our problem planning scheme. What yes I saw the amount what say what the amount and another process our day and or throw letter echo assembly your copy of the letter say or the sister hanging quarter no couple and grass I saw now what it no plot now what on now what yes sir what I need to cry there what charge you if you and say the cocoa for would be 51 acres or Jirawan would keep a pony in a good time. Whatever you answer Bayire, Banche, Bordier, Nana, ready assay, yes, Soriano Pa, you're quite a fool. Probably a classic. Obia Soriano Pa, you're quite a fool. And then, yes, Soriano, Nansa, Adentra, what do you fool in a Bino Adama group, walking as a bit a yellow quay. A ambassador for a year to go as answer. What's the wrong with you? I don't know what I had to do. So the skin of it actually, I said, by one or two share, a man skin was a assembly. So, Anna, I hold it in so add the gun baby. So they don't know the no power, not happy. So that's a little policy, but they put this in the same cry. We don't know when this animal. We are trying to Wadamaku, the medium they make Wadamaku. We are trying to Wadamaku, they are trying to say. You know about committee in my Ibra Cassie. I said, when we are Ibra catcher, he said, Uncle, the second want women and came on soon. Every man, a same guy. Never go better now. Your whole woman, or catch them, and I will say, you can say what catching longer than Antoine was here too. What kind of pinch and another man, another person said. I don't know why some yet did this, sir. What kind of pay? Say you run a castle of Pacho. Don't want to ask not one new a year too. You know, was it? Was it? That's okay.
Asantehene. Woman sama ye kan nyina. Krobo Antoa na Krobo. Sister Krobo Antoa Why ya plan Krobo we buy Antoa buy ne dikure won na hia hu za plan we wo. Sister Antoa no buy o dikure ne hia na plan we wo. Sa ho ne mani bi wo. Momfa sa sesemi nyina nto nchen. Wosɛ no he kasa. Wo manim ya si akanta ngase mo hwehwɛ plan ne de me. So the new secretary said any free on you know the Krobo why the share. That's one more friend and near the cancer. Not only you understand, But Yana motor to motor. Yeah, no. So say what is every room my casa. Let's say what is the same new did it. Munya is a true. As what is that? What's one yet the she was said, who may rem near wood the other day? If you are friend and Freddy Brand, you have no one out trying a car. Yes, let's say 7 years ago, there car. They would say, we need to rest on us in Java. Okay. Was a Nana Macant as I do a share with say. Ave say share no way dear di grow of away dear. We are to time obviously change our when you share. Where this will be the share. When we are mousing Gibra once and a fair cancer. So one day Tasha Mumra. Baroni about them to make out. Baroni about them to Next year, maybe I come home.